What am I doing? Who am I going to manage? What am I doing to me? Cocoa, what ya? What was an odia? Huh? Every day, what in the Cocoa? There was a case I won't go at it. Cocoa, odia. Huh? What's your name, Mammy? I would want to. Remember today. Remember what I want for here. Oh, I call a mini crab bread. Nama ko chukwu gwa paso na me hatano. Wanya kokoro ko se kokoro no. Mutumi be na wo ko se kokoro no. Ah, o de kwan. Wo de kwan. Ono se lebusa me. Mi di ware ko ye. Na de wo no ba yin se enso ani. Enso ni de so de yin. Enso de yin. So na onu nya sa me bo a. Ana ngoma wo na wo ye me bo a. Mo wo fe. En non ko 47 mo nwene mo ho. Obi ka na asem no mu. Mo tu hwi kikan. Mo ba dia kan me bo a. Mo nyen kan. Se wunim na do saka no. Na wo da fom na wa so de bi ma de na abeka. E de na me so meka. Kokoro no tonkwa. Kokoro ne dia. Woni ni no firi omo ba bi on ba ye no. Na kokoro ne ni ho. Akronfo asefo. Asomba. Sebi. Me ba. Eh ya kabida. Wa kuruba. E kabi kurada. Me ba ni ani wa. Me ba ni ani wa tina mo na fa yon ko twi China. Ya ti mo da sakra na. Mo na ko fose kwa ani wa kra ne mo nante. No ko fose se mo na eni ba din jai fo mo. Mo sa no. Ye jinjai fo. Enya we ya ka meti asifia. Enya we yi da woro ma. E ke fia ka meti asia. Ni ba din jai te se mo so fa so ne de yin. E wo kuro yi mo. Dabi na de wo yi fa se tese. Na mami pani na wo kasa na sebi. Odu anu tutu fam se de akoko didi. Kede wo Mami tete. pani e tese wa na wo kasa sa. Kede wo tete de me na asie kire nwiram. Tese wo firi nwiram. Mami, ye da se. Yo okay. What about say pieko? Na mesero. Abofra no. Yemfa no ko, yemfa no ko. Yo di yemi. Da chi bi. Uda honom na abofra eti ho a. Ntu hwe so betimi ahwe wo han se da. Wo mami wu. Mi hia no bente biem. Mi hia no kura. Ye best kon wa. Ka cha de say opekro fa bo amoma tiko. Ba ne ko ja. Hey, kuda ni ka sumsam. Na se akra na dwene. Na ka bedi wo sem. Eh, wo kwai. Asa wo ti. Na se kusi kona kupasi nya abofra no na kuna. Mi kuri sai. Mi kuri sai. Wo fi ono wote e. O yo ba de tete de no. Kwana wo kwana me no wasifia biem. Wo kwana wo ko chache wo no. E mo so kura tu na sifia. Me ka chura. Mami. Didi pa na wo je fi abofra no. Mi koko. Me bo dwa pade ho ban. Koko. Ai. Nti mami se o se koko wo kro mani na e de mawo a. Ko betimi afa. Ei! Kabani beti papa. Obie. Ate. Ah, di o so ko mi se. Ti wo ye wo ko. Nsu to busu se den. Brodie enfifi brodie. Hweye. She. Wo so hweye. Wo akwa bi sare bo me kokko se mi hweye. Mimi hweye wo muwa de won. Mani an so de se kura kokko. Wo di jale papa. Na se akwa bi o ba to me ha sei. Eni pa be no. Eni baba ni se. Eni pa be no. Wani please kasa. Uswani priska. Uswani priska. What? Aden. Na wo ni wo. O de bia wo. Na na coming day. Na ka onya den. Eh, say What talk about me mabu fi ase no. Mebo. Me koko do. Me ana me sisa. Me ana me sisa koto e. Una sisa koko no. Me na me sisa koko do koto. Ale tse so na wo do ani bra question. Ona tuwa nukusa sa mebo nshene ni Wo mo no. A wo do bra question no. Me ka kachira wakwasa mi mo. Wa bo no. Me mebo no. Wa bo no. Me ya ono eye ya me tuto for me nkwa no ebe bro me ka. Me ka sa komu ku krankaye. komu kumi ankaye. Komu ku krankaye. Wo de hyase ne fa ntutu brefia. Ba se me ni kuruntam Wa ba tiwa ni wa kuruntam. Ba se me ni Wa ba tiwa ni kuruntam. wa kuruntam. Ah, why your mommy so? Mommy Gabriel walk kwa samado. What's that woni bra so? E fa nko. Na to ya bia ni so asamado man. E fa nko. Am say ya no moboa. Ne ma me na me ye no. Na ne boni wodi ye na na mo tia no so ka. Na no betua okapa. Wo ba tia wo so ka. Na se ga samado man pa. Ana se nkomo. Kwa so ya be pa. Akofo no kofo. E mo be bu mi ofi ase. No se twa ka twa pa se me me bu ofi. Okofa info. E na kofo. Kofa info. Kromo han no kofo egu ano.
Wo ya feel kro ya sa for some kon so bi. Woni briska no. Wo so ba feel kro yi. Ya ko sabi koko. Ka wo hu. Ko sa koko. Ko sa koko. Why koko fu? Wo ba wa re sam nyam koko fu. Koko na ese na waye. Koko fie na waye na me. Me be gwa me ye no. Hwede wo chekere. Fie no what? Koko nya papa de o. Da bia me papa de a. Foni tum so what? Me am ba no. Foni tum so what? Wo da what? Me wo ho ma what? Obi an tibi nya ohu what? Obi ye ohu ofia. Obi ye ohu ofia. Me bi so asem. Woni ano. Obi ye ohu ofia. So be simi nko. Wo de wo no. Chirewa. Me hu se oduma nkomansa wo so. Na me hye nyina nso me sane du gu so what? Na ba chia wo kapaawo. Sense no ma ni wa bie. Na de ni nyina gu chirewa so. Na ba chia wo ka. O ka se ndimi shama nko. Wo bana wo de won fare nya hye. Na obi ene na ba bi na. Wo di usira koma no. Na ba chia wo ka. Wa de. Chirewa. Na ho te se. Na mo da wo ma. Bi abu ko de. Ba cha no. Yo de na le wona. Mate won kra. Se ohia mene eye chirewa. Sa. Na ede na ekoso wo yiri fie ho no. Mansa fie ho no ede na ekoso wo ho e fa chirewa ho. Atiti ya. Na me ede na ade na mansa de. Mansa kuya na ne metra se kachem se. Wo mu se chirewa ye na kura ba de. Na so ti se ne ba. Eti se ne chirewa ma me ntiasia. Ontimi hwe makura no sebi ono nko antena fi ono oni areho timi nkofa ne mra me kura no madwemi yem na ti o kai no manfa meti anye o boso a mpre be nwotwe ansana me dadwun hu se da bi ma me nkofa ne mra sanse ono aso asese obehwe nse ne ba o hima ti dam de ebra no yese me titin sama ya koso ofi hofa na ho a metina entina o mani di na chipa sanse me fa o ma me se me ba na ne yakoso no nso no enya de mani je ho enye se bia me ma no ne pa asem ana se me asem ya mpa ma ma che no na me mani de ni a da bi se wo ye wo hema da bi enti e ma asem nyina ye wo asem enti mi ankasa me ti sa kodai mansa je no no mansa ne de se nye yodum ne ye no a nanka ba bi no nanka obewo abadaye na so no yonko jewa no kura beka na gum amana di akora ye ni ajewa na kura na di na ni kase busa no na hima sembo a tirewade na ekoso ofio na naima ma chuma ami achuma na danfo ajewa me ka ya kwampa me je ne me kan na minimi nua ni wanya se ma no wabro me na kwa abro mama nsa na danfo ajewa no no asa o ma me mansa ho ababo na mama nsa ka de bu o ka che ni se de o ye no onjai no mpesa nso kwaje nana tese wo ankasa no wa ye mere wo baabi wo fie o ajewa no ware na kamansa ho anasese ase bia baba bia na ajewa ho bom wo ware na ka ho ana wonti me hwehwe baabi ajewa kuno na nkobo na mane ma na me fa na ire ne nko na hima obrani amani egumisu mi san fa de wo kan san ka ho se me nam tutomu a kope baabi ajewa kuno so me fa na ire ase ajewa mane na so sene wo de se ana wonti me sa ajewa na otifi wa mane esono no a wo de tifi wa so sene ne wo hu Wahema chese me yire na me medwere no ho a menti ase na ma wonum nyina ba na ba bi otifi aduru efuru ma ba obram ama je wa odiom san nti wo nyina nti wo sa je wa yi obeba ta wa de no eni ma nyina ji nsam a man sentiment na nwunu ho da krokra da na sebi ekuro ya ewo mu yi emra wo mu nyese ma yemre o kase mo se ma yemre obabi babi de wa yemre pa wahema sese me nya dai menti me nsa fa mo mu bia kromo ayanko na nkampeso yi unsa kra de abo ba mate ete se menti me mo no menti me nya hweka ma no ya nam de beka ma no so be dia ka enkosi aga tire wa pepo ni anaima na mi nua ni wa so aduane wo na me ko fa bi dia aniwa na niwa bro anaima bachane aniwa azubio pepo ni minisio pepo wani wate efie ha ye
ɛdan yɛ gu ha nyinaa ɛyɛ dan a mede ma mmaaya ne wɔn a yɛ ho kyerɛ wɔn o ti ase sɛ mansa agye wa mfiri fie hɔ wa ma na mfiri fie hɔ mɛgye kyerɛ wa firi wɔn nsɛm na lahim awudi wadawro ma mentwa no asɛm de ekɔ ba nyinaa bi eni hɔ a mede suma wo ɛno na maka kyerɛ wɔn sɛ wo menka da maka kyerɛ wɔda sɛ mehia kyerɛ wa mehia mansa na mehia ni wa nso Iwa, edi na wuyi. Ede na me Cheche na obi twam obi ka say, ah, de na. obi twam are efo bi ho ben. Unu sa kan ko ni ase amafo twam. Ni twam obi ka say ya. Me no kwa wi. Na so ni me ye bibi. Me. Ah, me ne wo ye de. Bobi me am pesa. Ah, ni wo cheche. Ade na wo tsa. Ade na bobi ntimi do na ntimu hu. Na wo ye. Ni wo no do yen hye. Wo do obi no no wa, e yen hye. Ewi ase so obi do wo na wo do ni Ntimi no obi da. Ade. Ntimi no. Ade enwa. Wo wani nso ade. Nso a do ho hye mema. Umi e ba ko no ntisa. Wo de be twa me mpoa. Sa ben sense. Eno mu hwe wo fie na sound. But say. Oyo no. We just out there bo ho papa. Mine. We should do Na wan sin. We be so when now so kwa when. Ka do che. Na so aduane a wodi wo fie so na wodi tia wo nsa no sa. Me den ka so. Wan kan wasam. O gu na ni mu ase. That's it. Obi an tia info na wo didi sa. Me do che bi. Bo ta ho de. Mama. Ye. Ema. Won komo. Onya aba ho. Chokra. Onya aba ho. So me ma. Kwate ganja. Me se me ma. Enye wasem na me kan. Na de. No to taba na me ka. O chere o boya na ye. Ye obi di ama wo sei. Onya na ye. Enti hu na ni ho ana me busa wasem. Hu na ni ho ana. Na ni hu ni wa na be ka che. Ebe. Se onya aba we. Me. Onya me ya wo be fa me pa. Chese wait de osi hoyi won ne chese nkrofo no omutime suma abo akante se akante konwuram na kopem wuram na mfa brem ne ebeni na akante ne sebe nko no oyefi abo a onye wuram nam abbo mo ho so We ni bre na papa. wo ohi agedange Onya na ye. ohi agedange Niwa o tete. Edian. Oh, ade. bia se pa Wo de mo sra ho. Ye dia becha wo so na wo sra ho sa ade. mo he Edian a. yo Oh, ade wo. me de hwame soro hwame Oh, fam Bobie. hwe bia se pa so de Abama ye. yo So amanako. nde se me wonwa se chese na akwa no ni wana Na e fa ho be. Debi o se de wontimi nya ho adwuma ne de me magima de se ne ho Oh, ni ko ye me ho ade ansa. Wo ha no se. wo Mama. Se. Yo che. atuma mansa Nana. ye wa kwade Dai ma. ese me pese mo hunu se ewi ase ya yetimi ena hokọ ena samai ba nso ye ntete no samai ba ye ninani samai owu no oja ne ba ne ne suo ewo ne banani ase da bia wo ginegina obata de mo ye ne bia wo hwe na mansa Ana. se me tie ye ne se wo na wo firi wo pem aji akwara ne se ye wo ba na fi ade ni podwa e Ama mpa twa no kore. Mia na metena se hu se. Sebe me twe kora de me kora na me ne chirika so no ne onti ase wa firim. Sebe wo ja kwala me ti ma no ko anka futu. Akwala nko atifiti mu wono mu a nana obedi awerho wa hwa no so atoa ne maame. no kwa ne nka ya adwempa Anti mi kunu kofa ne mere me. Me dia me di wodum na kofa akora na sanse nipa yense hwe wi ase. Na wodum na me de gi akola no. E na me yonkui ene me beyi wo be fie wo. Wo mo hya se tan akola ye ni a mente ase. Me ka bibia wo mo te ase. Kansa bone kitikiti sei ebi nim. Na so me yonkui ene me beyi amma ye nipa bone fo. Ami. Sana otie. Beti sai. Na mba cho. Ubisa makuyonku yi ene me beya. Efio me fa me sanka akola ida. Wano na ima obwa. Omo so de mo di podwa me ne me yonku kura ko. E wo sa de mo sa me mpesa. Obi twa wo baka se media akola nani.
Me so me amakuma mu fitaa na mdekofa akole se me dɔ no. Afi aden. Na yema, metimi nye saade ni da. Na yema, we dey ani dey kwanso. Ibo me mu ase. Pato metimi akasa. Beti. Atuma. Na we dey kosu ara ban. Atuma na dey wosu antro. We dey em se me so dai. Ajiwa. Entro pa no so ene sa no. Ajiwa. De tie se me yonku. Me wo wa apre kope. E na aka kire me se, wonu kura ka. So onko fa kire wa me. Na me se, "Ei. Atuma manza. Enipa won pe na ni ma de. Ne ba. Onko fa no na ye ne den. Minnimu papa. Eti pa choma kura ni tan na baby asu bi. Minnia masakra. Na nanu kura ni se masakra. Me kana nanu na se masakra. Ei. Atuma didi. Osi ampa. Na me se ewi asesebe mpanfo se obakwase na nsesa na adwene eti se wasesa wadwene de ene ye da nanu mo ase e na akofa akola ibai na na hima preko ada pe akoya abeda na wokura mibusa asa da ya wo se wono ba be to japade na wo ko egu apaso ukuru ese woni akora na ichem na am se ya sa akora wo so ba no na ti se ukuru ma akora no kokko ni bia na ayede Ofa jime fo bi wa. Ehwan wo sha ase ni podwa wo wa betra wo chantro ti mere na nan monim chantro kakraka se atome ne wo ba no na wo sa na ate Okra na ya wo pata. me kura na me pata Ani wa. ana ma o true force me dance ni we chichi we me dance ni what he ya Na ma meka. Wait. Ana ma. Se me meka. Na me meka. Me ma me na say. O yi na ni ahya me me ndi kirewani. Sa na obi ehun so na ye. so wo Na em jam. so Na em yodiom na me ndi nani. Na ya mfa mbehye. Ani wa. Se me obetimi ekume. Jam. Na o de ntumi nkumi ya. O be kumi. Na ye se woni me yonku na aka ba chiri mu. Ajewa kwadi. Na wanye bia ukunu. ana ma me kuru de se maka cho so kwaye mu a baby ye koku fi se adwumade nku a ti o Okwadi. Bia ye ona. Me pese wo. Udi ukunu ba chia. ana ma me kuru adwumade na wo ye ni ti akwantu pa de ana ye ni din na ma we de na wo twe di ani ya me ko ti se nka wo de suma me be ye ya nka de suma me na nka eja me kwa maka kire no Kuni sese wuja ne ya wo ya unya daje. ana de no credit Me na na hema me se wo dwa buo mu kura wo nya buo no mu dwa na wo mra. Wo dwa buo mu atama na me ka no te. Me se wo dwa buo abo na ne mu dwa ede ne. Eni ti se wo dwa buo mu kura wo nya buo no mu dwa na wo mra. Wo te na ma pa to waka mat me bona mane Ukunu be se fi dukura ni. Ansa. Wo ne kunu fi ese ni. Na ba cho emfi dukura twam. wo nka no kure na wo kura den efie mienu atwa mu nyame no na ko mi kura Me. Me ko no mo kan tem se me san na ukunu pesa. efie mienu nyame no na ko ho fie mienu atwa mu Ajewa. ye ko ya ye ba mi kuru ma on tuma refi Ukunu. No abeka ho na mo ware ukunu. No waja ne kunu wa kura se. Ene wa betna wo fie ho. Ene wo obo na wo ware ukunu yesa. Okwadi. Tie me tie me. O tie fi o. O tie. Therefore, we didn't tell me to come do. Fala para mim, né? Me viam acabando. Therefore, me não sei o que na mesma de. Faz chama. Na te não sei o que. Ora, só assim. Esse menino né. We are able to grow. Oh, Daddy. Fala Bobby. Ada mana mau? Cuma. Nak, mana nak beli tu? Kobi. Kobi di. Koma. Dia nak mepe. Dia nak mepe. Ah, dia nak mepe.
Nessa mamantama. Come by any matanta winning out and anymore. Chewa. One of friend. Eh? Chewa. Aha. Uba some me, mammy was a war some men, me family couldn't show on side. So Saturday, I won't only be any mammy couldn't do. Huh? I think. No friends are quiet. I don't know. Oh, you at it. Baby, and find one man so. I said, I'll find someone. I'll find someone. Ah, no, what about the man? Me, my body. Me, my body. Oh, my dear. Ah, you suffering. Oh, then I will tell you something. Who are they? Uncle, me out then. Not the way any rain. I don't know who you say, I my warrior. Son, a man help. Who got to suffer a while? I said, me, none of them made down almost a sorry, no be juku. So, some may buy you. Mammy cook was a buyer now, one more, at a brown planamebois. Maybe I need it. Eh, wouldn't I told you, Madame, the Bayo? But the Mr. Children come my own bedding. I also buy phones. Diane. Diane. Who be a DG? Obi. Yanko. Okay. There's some food I wouldn't say. Oh, no, Bobby, no, no, call. You may not chin a sound mind. Also, what train one answer? Oh, Domu. You are on sir. I'm one. I'm sunny indeed. I wouldn't talk to him on board. Indeed. Hey, where are you buying? In person from what? Yanko. For the end of the eye. Thank you, see, and by your mammy, I could to say a bit in anyway, and I would know the other one.